And welcome him. Oh, welcome him, welcome him, welcome him. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Thank you. Praise God. Hallelujah. Unyame asafo. Yada munyina amose. Ena no pay die. Muhume waha enye bone. Say yenyina yenim ade stronko a onyankopon wayama NDC amanyuko. Praise the Lord. Yenyina yenim ade kesia onyankopon wayama Ghana. Na se uyo nipa na onyame ushirawa na wofo onyame ase de dia na chese boye onipa boni ayofo eno nti enkunimdie ne baaye no e wose ye de ase da manyame na ye de ase da manyame a me Sammy Gyamfi die Inimza aseda ede manyame da fe ne afiti ase but me kan wo makuma mu se baby e wo say afiti aseda na se eye the great prophet praise the Lord. The great prophet Onyankopon Edena Chagana Eye Papa Apostle Owusu Bempah Sebi di onyame ayama NDC ne Ghana ni onyame ayama ya Papa John Dramani Mahama no onam nenkoa nemfena na difo na sofo pi sompai bo wona futuo won konhye ena ode aye de ode aye amaye no nemom me de ento abo ne adwuma ye nyina me obi ambiti mu akotini ye no hunamani ene de ye ne sunsumu na metimi akase ye pe onyame adifo onyame asofo a omode omo bo afore na omufa ekun yi se omokun no mu yi omakuma mu di akoma pata ye chia ye Papa great prophet Owusu Bempah
Oye kokromosi ayensa ne homopo. Na bishafo. Minya akwenya. Eshia ye papa. Enyenne. Bi bedwen se enanse yan na mishia ye papa. Sase ko ya papa na ase ko Gyamfi akwankyere ne afutuo no papa betumi aga se bia ebra emfie mienu kra yesate ya che na ade ameka akere mo ne se onyame asafui onyame wohia mo pa because onyame wo na somfo bebre. But the ordinary master for you know Odamufua. Now the entire maker say I'm a Ghanaian and I love luxury acrylic paint. But yapa pay. Adia ba kwa one who am free say what time no cry was a worker. Nipa be brain. But adeba ko a e won ho men kan kire no ba me kan ha a me dwen wo a menti ase ne se onyame ama no ahobrase a ebro adwen nti ase so because o hwe baby onyame pagya no wo honhom mu ene adoma kyede e won so ni nnwuma onyame de na ye na hwe wo na mumpo obra wa bone de owo na ye yankra nketu ayi kra no papa e kasa wo ho a ahobrase a wono be kasa ofre wo phone so ukon ho. A lot of people don't know that side of him, and sad dia no ya dia me atache makoma pa eno ntina me se onyame wo hiramo na ho brase mu so ade ba akoso a ma wunso ne se ade a woka bia me de minim obi experience ba me de me ne san ye de ade bia waka kire me ana waka afa de minim hu bia ye no kure trudo onka utimi use onka mfa ba akokora se nyeden enka ho. Praise the Lord. Na ade a meka atwa to on 7 de me se meka ye nwie ne but de meka atwa to on se wo se wo ya ade a ode na koma ni ni pedua nyina na ye so se onya anya de obeye because anajo anopa awia ofre papa onsa beka no when san kan okro be return no call na ofre yen na o kire ye de nye uhumu unamu Mr. Mu nyina mo me enka me ho me enka nche papa so onyame hira no enti papa we dia amobrase mu me ba unannounced NDC amanyoku nyina ye besan so ababiem we dia eyamia me Sammy Gyamfi wo ba prekope me ana maba se afi na nkunimdie no eba ye ni 30 minutes 1 hour kra enti ye ba ha na ya bede onyame ase na ya da wo so wase na bre sem no o ma ye kwan a amanyoku ni nyina ye beba se se asore no mo beji ye mu nyi o ye nyina ya ba enti ye nyina ye beba na ye ma ba akopɛ so ye beba aba na ye nyina ye bompire ye mompire ma ye papa so onyame be ma no kwatenten ne ahoden na onyame be koso Owusu na magana we mu ne adifu a Ghana here and ye do onyame asese na ma you say papa nyame shaw ye das debi oh what's up debi hallelujah. Oh, Bonsama Sammy Gyamfi. Wow.